BENARD ASANTE ni. Ye bedi nkomo. Hedi nkomo ni ye ba bedi. Abrabo mu nkomo. Frewunua na yentrase. Na yendwendwene abrabo ho. Abrabo a ye ba dwendwene ho ne dia asem. Ene wiase a ye bae nkankan mrantie no. Yemfa yensa nya adwuma. Yaswa yempe business. Nia yepene se enka ade be chine sika gu yempa so na yesisedi. Eye se sika be gu mpa so na wasisa edi. Na sika na oba be gu mpa ne so no. Onua sika no oba be gu mpa ne so ama wasisa. Na unim sika na wo be sisa no achire asem de. Ene wiase a yabai mrantie ye pese ye daka papam. Ba ye nya adwuma. Enso ye nya atare pa ye be hye. Eye no ma mienu no ekoso wa asase so a yete. Ene sikaduro ato atese. Ama mrantie nketo a yesiso. Second one ye kronobo. Enam se ye nye adwuma ntino. Third one so ye wuo ne yare a emfata. Eye noma miensa. Sania Awurade Nyankopɔn ka na sem se ye wo agya no ne ye wo oba na ye wo sunsun konkron. Agya ne sikaduro no ne oba ne kronobo no na sunsun konkron no akun. Satan so de no. Satan ne agya ne na oba ne sunsun konkron na Awurade kan wase no. Bronsam de ne maka kire mo no. Bronsam de ne agya ne se obekwa akɔgye sikaduro. Oba ne se obekwa akɔtwe tuo ana obekwa akɔbɔkro no. Na sunsun konkron na nka obeweke no. One ne yare ne uwo. Ene wiase a yabai ene ubehia abaya a oye anroba. Die bentia ompebre na ompe aware. Enti 419 na omodete ene Facebook page no omodete wo. Na niema huni se bisu akobre anya ni sika wo kwakofa no enye yize saa. Wobekwa akodada na age. Ba akira ase ne de wandwene ho. Nti akira ase ne akoye obibi wanwu no na ato yare amawo. Ene maya yaba nkanne abaya betenase na ahu abrante one na atenase atwempena ana aka kire ne se bra be warem. Wo be warem ase wo mu mikwase anti no ya sha bra bonase no nne bi ni wiase. Ene mabasiate Facebook, Instagram nasefo na omoye 419. Onya sika ode akohyehyɛ ne nofo ne neto. Mrantie ne so te Facebook omo scamming oni sikaduro. Kania nenka nipa tinya 70 years. Enne yanyina kyere ya 45 years. Na ya atwa ye nkwa so. Ba me hunu se sika ne so a okuye no. Bia hu fa sika ne bi enkoda. Biara ni wa awu na odi sika ne bi eko. Mitu enem rantie fo se Awurade bo nsa we di mae. Wasi yemfa nsa we ni di na yensa ne fanye adwuma.
enti mesro Moma ye mre ye bojani na yenja quick money no na yenyini nkyere na yenya ahotoso wo yankasa yemu enne damwo ekowiase bepre eye sikaduro abrante ehunu se na yenkoda ka anima na afo se ono so bepeka ni bi na akwakoji sikaduro bi wo kwada ya meyi ani se bi wo obekọ no onya sika no nso ne na brabo no asei ode ni ti akohye no ma bi ase hwe ahokyere de ye eya ba wunya mre ema wo ho a sene etie biara ahokyere na wo no ubepie afrim enti enem rante ye ne nema mesromo moma yama ni na ho na yemo bra etene abrabo a subeba mfaso amaye na opepro ho etu amrinka o hwiase mesromo moma yenku ya wedie ne ani emfanya adwuma aswata kura ne abawa obetje na wode akosi wumfakire na waton na wanya ne wan kwan a aten se oboaboa no a ebe beta amawo ene maya na ja omo ho ama mrantie no ne mrantie ne yene moda rough die bentia sika mo penti no ene maya ni animonyam ene mrantie wo kwakope ba kura no a na osuro se wode ne bekwa akwaji sikaduro nti ama ne mrantie aware so ho ayeden amaye mesromo momiamo bra eso yankasa yani na sikani de obenya na wanya sikana asumwie ni wabrabom woda wuntimena wawuni nse manyade we yankwa mamodam no na mewu enne nipa bebre di toilet nnoma de mfata na menti yase sika ntimi mfa ye nkoba bia sika ntimi ntohwe sika ntimi ntonkwa se wodu tama wo bewu a usika bebre ba wo ni nyina no entimi mfa wo enje wo nkwa die tima wo nya abotere ma ye ho enne ye wuo ye short skona ye faso pesika ne nye kona ye faso ye prisika no enye mesromo afutu a mede otumufuni momfa masemi nya abotere ma ye ho ewo sikam na sika ye pipa ontime nkasa ene satan ede ne ho awura sikam ode odi enya sika ese ya brabo wasase we so ene okwa sonde ni ma ba bi biara sika ntino ene nyame asem kura ni wiase nyame adome ni wiase ko sofo no ono no sikasem aduro na odo ya asore no mesromo menise nyankopon na adome nti awurade amawanye yarefo ama wonsa ama wonane breboja nani na wafa pe wusika asumwie wom na daache mfaso mrawo nipa bebrebe nya sika awoma ba enanse sika ne nya sika panti no na wo de wadi sika na wuwo owu achi no na o mai sofa nkura ne ntimi ni sika no ba ye bresu ja ajapade ma ye ma na wabra woti ase ne wutindi sika no etindi hwe wo ma ne kakra na wuwo na chi na mofra na ntima ni sika no dia mfaso no wo so mesromo momeye ma yani nawo na ye mobra awurade nshira beba ye so na awurade nshira ne manipa ye defo wo se bre adwuma memfa bi nka ho nti momeye mobra bo a otene e wa asase we so na ye nja dimpa e wa asase we so na ye daache ye ma ne ye nanani nti no obi wa kan asema wode nifa atene ye so wo ye fiduam na ye ma abenya ni monyam meda wase eye BENARD nie hwehwe me e wo pages ni nyina
ba hwehwe me wo Smell TV. Wo Smell TV no wo Bernard Asante aka ho. Wo benyame. Me no be kyensem a ebeboa wo. Ne dia asumwie bebra wo. Na ono na ahoto be ma wo. Ya bobra ni bi. Nti ye ni nia ye ka. Nti Awurade Nyankopɔn hyira wo. Awurade emma wadwena a oma wunyansa. Awurade ma wunindie. Awurade ma wahotoso a wobetimde ahwehwe wankasa wo sika a Awurade nsa wo mu. Awurade nkyerɛ wadwuma a wobɛyɛ a wobɛyɛ nhyira. Awurade mmɔkwa nto wabrabɔ so. Awurade mpagya wo mfiri dɔntedie mu. Awurade mfa wo si abampongua so. Awurade ma n'animonyam ntɔ so. Ɔma wo nyansa a wonkyerɛ wo mfiri bɔne ho na adom no nyɛ wo de a. Awurade nka ho ɛwɔ Bernard page adom ne animonyam te. Amen.